Mema obi biako aba de ba Emergency Ghana TV soɔ na menfa mo nkɔ ɛyɛ maame bi na ɔne ne kunu te na da biara no ne kunu atwe sekan wɔ ne so sɛ ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛtwitwa no ama ɔde sekan adi n'akyi a adɔfoɔ kirikirikirikiri koraa ɛnyɛ easy o na wei deɛ Nyame adom ɔmaa sekan no so a ɛna ɛne ɔdomfoɔ bi pio no ɔsɔ sekan no mu akyire sei ɛɛ ɛne ɛyɛ ɔmo kwataa naa. Ntsi seseiara no, akɔ akɔyɛ nsɛm beberee na maame no de n'asɛm aba abɛdan ɔyer pa na ɔse ɔyer pa mo nyɛ dɛ nka bi ma wo de yɛnkɔ nkɔhwɛ video no yɛba a ebi san toa so nso a mede bɛma wo. Pakyɛ yɛ yɛ nua sister. Awia yi. Mepakyɛ deɛ awia deɛ bɔkɔɔ. Mepakyɛ me ne me kunu wɔ hɔ. Ɔsɔre a ɔso ɔbɛku me ɔbɛku me menim ade koro nti a ɔbɛku me no. Mepɛ sɛ ɔmmra mmɛkyerɛ me deɛ mayɛ nti a. Sɛbi o, so ɔse me ɛɛ fɛn sɛ ɔka kyerɛ me sɛ mase ka mase kankan mase kankan na mese kyerɛ sɛ sɛ mase kankan deɛ nyɛ adeɛ a me ne ne bɛda na wɔse sɛ me ne ne nna deɛ a mewɔ mpena nti ɔbɛku me na me nso mese kyerɛ sɛ me mempene ma ne odidi atɛm bɛdidi me maame mu nyinaa te nti anadwo ɔbaeɛ fie bɛɛ 1 o'clock ɔbaeɛ na ɔde dedededededede na mebie pono na mepagyaa ne bag na meto bag no to twene abɔnten. Hey, wotumi yi wo kunu wo kunu Amepata ɛɛ sɛ ɔde dede no ha madwene sɛ ɔbɛku me ɔbɛku me no. Ne nti wapagya wo kunu bag ato atwene. Mami sɛ da saa da de no sɛ sɛ ma ne daadaa mu a nka ɔbɛku me adwane akɔ Nkran anadwo belɛ no nka ɔbɛku me adwane akɔ anadwo belɛ no. Nti mepagyaa ne bag no ade kyeɛ na ɔkɔdaa baabi ade kyeɛ na ɔbaa fie hɔ sɛ ae me a ne yere ne waba ɛ waba me nkyɛn no adɛn nti na mapagya ne bag ama no na meka kyerɛ no sɛ ɛɛ wɔn nsɛmfo na ɔde yɛ nti na mepagyaa bag to tweneeɛ no wɔn nsɛmfo na ɔde yɛ nti na mepagyaa bag no to tweneeɛ. Nti wo kunu di nsɛmfo a ɛwɔ sɛ wopagya ne bag to twene? Mami asɛ fie efie nyɛ na ɔsi maa me sɛ bi maame na yɛsi dan na me Me ne me maame teɛ. Nsɛmfoo bɛn saa na bɛrima no bɛdi kyerɛ wo? So ɔbɛyɛɛ dede wɔ fie hɔ anadwo berɛ no? Sɛ sɛn? Sɛ o, ɛ, ɔne me, ɔ, ɔne me kɔ ntɔkwa dededededededede nti ɛyɛ saa koraa nkwadaa no wɔ hɔ koraa na nkwadaa no asɔre na wɔatete hɔ. Na panyin sɛ maa akoa no ntumi nkasa. Nti bag bɛn na, mayɛ yie bag na wotam to twene anaa Ayi, ɛdɛn bag? ayi, ɛ, deɛ wɔde laptop hyɛ mu bi, sɛ ne kɛseɛ kakra deɛ ɛbɔ wɔn akyi no bi no, na mepagyae na meto tweneeɛ. Ne fa mpoma mu. Ae, na meka kyerɛ me maame na me maame ekɔ bie pono, me maame nso owura pie firi dɛm ma. Ti wo maame nso foa wo so sɛ. Sɛ wɔso ɔbɛku me no, sɛ ne obi adi kan, pakyɛ ɛɛ apiedu ayi, n'adamfo paa bi ɔne nenam, n'adamfo no aka kyerɛ me sɛ ɔso ɔbɛku me ansa na wadwane akɔ Nkran. Ti saa da day no, sɛ nka ma ne daadaa mu nka ɔbɛku me so adwane akɔ mmerɛ a obiara nni hɔ. Ma mate ase sɛ moretu no na ɔnkɔ deɛ a, sɛ wofa wo kunu a wo ne ne wɔ mma nneɛma ato afa mpoma mu sɛ ɔnkɔ no ɛhɔ na nti ɛkɔsii sɛn toa so ɛ. Ae, enti mema, nti mama no anna dan mu hɔ. Nti anɔpa na ɔkɔ dwa to a, man bi te hɔ na man no bɛkaeɛ. Na mese ɔmfa ne nneɛma no mmra. De, den mu dwatoa na ɔde kɔɔe? Ɔkɔ, ɔka kyerɛɛ no sɛ ɔbɛ, sɛ me na ɔnim obiara wɔ ha, sɛ me na ɔbaa me hɔ a, mɛyi ne nneɛma ato agu no. Na mese mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ papa, na papa no sɛ, eh, da Wokyerɛ bia, mu sɛn? Atiefoɔ mekyerɛ mu tie kyerɛ wo. no sɛ ɔso ɔbɛku me. Sɛ papa no ka kyerɛ me sɛ, eh, ekuo ko asɛm, da bia woka, woka no sɛ gyaa deɛ woyɛ no, na eku no sɛbi koraa no, sɛ akokɔ koraa no ma abɔnten na woku no a, ne wura hu a, nyɛ adeɛ ɔbɛgyaa wo koraa, nipa, ɔso ɔku, ɔku, ɔku me a, obia na ɔbɛtumi ayɛ no hwee, obia nyɛ no hwee, ɔbɛku me afa ne ho adi firii. Ɛkɔsii sɛn? Ɛnti na me nso, me nso mesuro na me nso mede abɛdwan, me nso mede abɛdwan atoa mo sɛ, mesrɛ mo, monka bi ma me. Yo, bɛrima no wo ne no aware mfeɛ sɛn ni? Mepakyɛ bɛyɛ 22 years. Eh, 22 years, mma sɛn na Mepakyɛ mokuta? mmienu. Na mma mmienu no, dɛn na ɛde mo ntɔkwa no hyɛ aseɛ baeɛ? Mepakyɛ 22 years o, Mepakyɛ. pɔre pɔre 22, saa berɛ na monkɔ? Oh, mepakyɛ yɛkɔ ntɔkwa, na ɔnka ekuo ko asɛm nkyerɛ me. Me, nti mese, dɛn na akɔfa kumkum yi aba? Ekunkum so, wɔse me ne no nna. So ɔka, sɛ bio, ɔka kyerɛ me sɛ m'ase kankan no. Ei, ɛyɛ aboro so Ma, kyɛn nea na wɔhu ɔno no. mpo de ɔno, ɔno, ɔno agyina bɛka. Sɛ, sɛ sisi sɛ mesisi ano, me nnamfofoɔ a me ne wɔn gyina, wɔn sɛ, ei, sɛ, ɛ, Akua Adwuma, sɛ osi pɛ life, ɛsei koraa wayɛ atetekwaa. Asɛmpa mayɛ atetekwaa ma. Nti wo sɛ woyɛ sɛ wotete w'ani akyi, wotwi w'anim ɛna dɛn? Metwi m'anim, ae. Adeɛ. Ɛm sɛ wokyere no kɔm. Sɛ wonkyere ne kɔm paa nka da no a wo ma no kɔ sukuu ɔbɛte w'ase sɛ o, ɛɛ Akua deɛ memmɔ wo akorɔ ɔse ɛnie. Mepakyɛ o, ma efe, mepakyɛ o, deɛ ɔka kyerɛ ante na, ante na, mepakyɛ o, deɛ ɔka kyerɛ me sɛ. M'ase kankan no, ɛfiri hɔ na me ne ne nna ada no. Mmusa wo ase kankan, me se. Sɛ ɔka kyerɛ me bɛyɛ one year mu no, emu na me ne ne nnae bio mu no. Ansa na wase kanka, mebusa wo sɛ dɛn na ɛkɔfaa saa ɔhaw no bae? Wo se ɛɛ da no na mmɔfra no rebɛkɔ sukuu ɛna ɔsɛ ɔbɛyɛ adwuma no na wo se 5:30 abɔ. Ɛna me se ansa na ɛno bɛba no na adwuma no woma no yɛ no sɛn? Mepakyɛ ɔno deɛ sɛ wɔnya bi a 2 months anaa 3 months bi a na wɔn waba ha ahan wɔba ha bi a bi a 3 days 4 days na wɔkɔ. Ti saa da na na obusa wɔ adwuma no mu kwan no na wabɛdi wo nkyɛn na sɛn? Ɔno ɔbaa saa anadwo no, ɔbaa ahomakye na bɛɛ obeduru bɛɛ 4:30 na bɔ 4:30 na ɔbɛɛ kɔ na ma sɔre dada na ma sɔre dada na mi besi nkura ne nneɛma no afei na ase nkura ekɔ sukuu na mi besi nneɛma no ma sɔre dada. Ti wo wo ne wura Hamso kodi koduru brɛ bɛn? Mepa kyɛw, na mi si nneɛma kɔde kasa gyina mi so na maame se. Sɛ sɛn? Wɔde kasa gyina mi so sɛ sɛ bi no wɔni ha a amanfoɔ ne me deda obi aka akyerɛ no apue do abɔnten so na mka sɛ nipa korɔ no wɔmmrɛ nipa korɔ no nipa ɔmfrɛ nipa korɔ no ma ne nipa korɔ dan a mekɔhyɛɛ mu no, nipa korɔ nkyerɛ me dan a mekɔ kɔhyɛɛ mu no. Da wase sɛ bio nananom momfa nkyɛ yɛ kakra sɛ deɛ nea akɔduro no, sɛ bɛrima paa ɔbaa wo sɛ ɔka no wɔ wo maame anim. Mepatwɛ, ɔka ne maame anim. Sɛbe sɛbe, wase kankan. Mepatwɛ, ɔka ne maame ka kyerɛ sɛ ɛnka ɛna saa. Ɔsa kɔkaa ne he biom. Apue do abɔnten so ayi ase ayi ase na ɔka saa asɛm kyerɛ me. Nipa dodoɔ mu. Nipa dodoɔ mu. Ɛyɛ dɛn? Mepatwɛ, ɔbaa fene mɔ me sister baako ɔhɔ wɔsɛ mema no 2 cedis fa nto asikyerɛ dɔkono na mesɛ wokuta 500, mesɛ mekuta 500. 50 Ghana. Ah, 50 han. Ɛna maame sɛ mentɔ mɛkɔ 2 cedis ma, nti mɛkɔ 2 cedis na wɔsɛ memfɛ 2 cedis ma no na meka kyerɛ wɔsɛ memfɛ 2 cedis ma wo deɛ a, fa 500,000 ma me na mekɔtɔ mɛkɔ no a na mede nsesa no abrɛ wo. Ɛno ara nie, ɔsuo me mu adapa atwa no asɛm ketewa wɔdi matam ɛde de mo ho nyinaa na me sister na mekɔ sɛ ɛnyɛ hwee twa so. Afei na Roma fada aba me sister no hɔ ɔso no. Ɛwɔ yie n'ase. Pakyan fɛ na fada no ka sɛ, oh, da nya abotrɛ bi nya abotrɛ frɛ kɔ, my friend, get away. Ti sɛ ma Roma fada no ka kyerɛ no sɛ me nua baa ne akora no a sɛ nnɛ yi anka abɛgye wo nsa, wɔse nnɛ yi anka ɔde ne nsa bɛma no. Yɛkɔ ofie so ntɔkwa no saa. Yɛn bi. Meka sɛ mɛgye no G ɛyi GTP nko ara, mese mempɛ high tech, mpɛ GTP nko ara. Sɛ asɛm a ɔka kyerɛ me no ɛyɛ me kra ya. Ɛyɛ wo kra da nso na ɛyɛ wo kura da na ɔka saa asɛm no kyerɛ me, wo kura da na ɔka saa asɛm no kyerɛ me. Ɛsan yɛ wo kra da. Ɛyɛ me kra da. Nti wogye no ntoma GTP no five ɛna ɛna sika 5 million ɛna akokɔ mmienu na akosua crate mmienu na ɔka kyerɛ ɛna ɔgye pɛniɛ sɛ ɔbɛma me nti ɔba me ho a mese me ne ne nna so ɔmfa a yɛatoa no ɔmfa deɛ ɛyi no mpata ne maayɛ a nti ɔde kɔtoo maa bi anim wɔ Mr. Ahe ɔwɔ lance hɔ, ɔwɔ lance hɔ. Ɔka kyerɛ sɛ deɛ ɛɛ wɔfa ase agye ma ɛyɛ me nie. Ɛna maa nso frɛ me phone so na ɔsɛ agye ma bla sisi a ɔwɔ ha na me fa kaa me baayɛ me ba na maa ne kan wɔka ɔka kyerɛ me na nso me kaa me deɛ papa no ka kyerɛ sɛ sɛ waka sɛ akyerɛ wɔ yere no deɛ a me ne ho asɛm bi a mɛtumi aka sɛbi adeɛ wodi tafiri mu na adɛn na waka sɛ adeɛ no nso bɔn sɛ adeɛ no bɔn deɛ a adeɛ bɔn no wɔmfa ma wo na wonni. Kyɛ sɛ wo kunu nso gye tom sɛ wabɔ mpɛn. Oh, ɔne deɛ sɛ ɔne deɛ sɛ. Mese. Ayi. Ɔn sɛ nea akɔ no ebia na obi tie ɔbɛka sɛ ebia me nua bɛɛ yi agyapadeɛ nkɔ yie nso ampa. Wɔde n'ano atumi ayɛ adwuma no. Ayi. Mprɛ dodoɔ sɛ. Mepa kyɛ. Mprɛ dodoɔ sɛ. Menyi nni. Ɔ mepa kyɛ. Ti ɛba sɛ na papa no se sɛbi ɔbɛyɛ a ne ne te koraa ɔde w'ano bom na wakɔ dwodwo no ayi ase nti wɔntua sika no mfa ma wo. Ano ɔka sɛ wɔmfa ntoma no sɛ mpata ne deɛ ma ne mfa nsi me so, wɔmfa mmrɛ ɔno ne sɛ biribi anyim nyɛ dansie sɛ bie na ɔde bɛba deɛ a mentumi nkyerɛ. Ti saa nea. Pom koraa hwɛ sɛ bi ma nna yɛ nketewa koraa so wɔntua mu school fees. Last term wɔmaa kwan wɔmama kwan abie wɔde ka, this term nso wɔasan ama kwan abie no wɔsan de ka o sɛ nnɛ so yɛasan abie school no bio. A wokɔka wɔ so bɔbɔ ɛ wokɔka wɔ se ɔde ne nyinaa bɔbɔ ma ba school bɛn na ma school bɛn na Nyame anim term biara ɔmfɛ school fees anka ɛbɛpena ama wo. Ma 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 mate ase nti ɔka sɛ ɔde dwatoa ne mo nneɛma a mo mo gye tum sɛ ɔde bɛba no mfie sɛ ni na ɔfa mae. Ba sɛ ba bosome 8 koraa ni o. Okay. Aba Ti bosome wowɔ 8. adanseni a ɛkyɛ sɛ wo kunu tumi bie n'ano wɔ ayi ase ka Oh kyerɛ sɛ ma ɔyɛ ɔbaa adanse ne fo. mo bebree koraa. Mese wowɔ adanseni. Mepatwan. Nti yɛ yɛhwɛ bɛrima no wodɔ no anaa wonnɔ no? Ma first one de na meka sɛ menɔ no na meboa na medɔ no paa. Berɛ bɛn na ɔdɔ no sae? Sɛfi sɛbi ɔka kyerɛ me sɛ masɛ kankan no nna dɔ no firi me mu koraa, ɛdɔ no firi me mu. Ɛ wo kunu ɔbɔɔ suspect wɔ he? Mepakyɛ ɔno deɛ sɛ ɔne obi koraa kasa koraa a ɔsɛ ɔmpra ne obi. Watumi ayi number bi a ɛyɛ bɛrima number wɔ phone so ne nipa no adi Mepakyɛ nkɔmmɔ. wayi number bi, wayi number no. Nti kyɛn hɔ no dɛn na ɛkɔɔ? Mepakyɛ oyi number no, ɔfrɛ number, number no ankɔ. Ɛyɛ dɛn na onyaa number no? Sɛ ɛyi frɛ. Bɛn kasa mu no? Me nua boy no wɔ Nkran, wɔfrɛɛ me anadwo ne mada. Na ɔsɛ ɔpɛ sɛ sɛ ɔne ne nana kasa. Na mesɛ maame ɛdɛ wada. Na ɔsɛ na mekate no anɔpa na mafrɛ no. Nti ohuu sɛ mekaa sɛ wada no nti no, ɔnim sɛ bia ɔno na mese wada. Ɛna ɔpagyaa ne tie. Nti ɔfrɛɛ number no ɔse daa na ɔse wopakyɛ hwan no na ɔse mpakyɛ me Akwasi Poku na ɔse o pɛ sɛ nka me ne nana na ɛkasa na ɔse aa na mese sɛ number no wosɛ sɛ obi frɛ me a ta bia na wayi number no sɛ wo trace ahwɛ number no me me ne sɛ mɔ mpra sɛ ka nyɛ saa tam no waba nka mama me mpra no afrɛ meɛ ka wo nya no nka mama me mpra no afrɛ me nya ba this time wada aba ha na wada no mama me mpra no afrɛ meɛ. Oh, mpɛn pii no mmaa no bi suban nti ama gyidie no wɔ fam. Nti wogye di sɛ bɛrima yi ɔnhu kwan bɔne so? Ma, ɔnhu me kwan bɔne biara so da. Ɛɛ, ɔbɛtumi aka sɛ, wo, mahu sɛ wo mpena bi te ha, sɛ wo nyɔnko bi te ha. Ɛɛ, n'adwene yɛ no sɛ bi a fekubɔ na ɛde wo wura tebea bi a n'ani nye ho. Ma, ɔno deɛ ɔbɛhu yɛ koraa no, me afekubɔ deɛ, ɔnim sɛ me mempɛ afekubɔ. Na wama wo yɔnko bi warning da sɛ ɔbɛku no? Dabi, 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 dabi. Na waka akyerɛ wo sɛ ɔbɛku w'adamfo bi? Wɔse, ɛɛ, ɛ, ɛ, fɛ m'awaresɛm no, ɔno, ɔno ɔka kyerɛ me sɛ mennyae. Na meka kyerɛ no sɛ, ɔno, Hwan, hwan, hwan? Wɔse m'adamfo bi na ɛka kyerɛ me sɛ mennyae no. Gyae awareɛ. Mennyae. Na meka kyerɛ no sɛ, ɔno ɔntumi nka sɛ mennyae awareɛ. Wo nsa, wo nsa mfon na wodiiɛ no nti no, wogu m'anim ase wɔ abɔnten nti na me ne wo gyaeɛ. Nti da a bɛrima no kaa saa asɛm wei de kyerɛ wo sɛ bi ayi ase eh, Roman fada koraa wɔdidi Roman fada n'atam no kyɛ sɛ wodwen ho a dɛn na ɛma ɔtwe mu anaa ɔse mepakyɛ ae ɔno wi a obi ka kyerɛ me ae obi ka kyerɛ me sɛ ɔno obi ka bɔ me maame amaneɛ na me na memfa m'ani ɛda yi obi na wo ne wo kunu te na ɔtwe mu a wohu obi na ka kyerɛ ɔkɔ abɔnten ma me ɔkɔ abɔnten ba wohwɛ ne nneyɛɛ ne oh ne nneyɛɛ ne deɛ ma ɔkɔ ba deɛ ɔteɛ na ɔteɛ So nso obi ka kyerɛ me sɛ wɔnom wii, obi kɔ obi bɔ me amanneɛ. Baabi a ɔyɛɛ so no, me nso me ne nnipa kɔfaa hɔ o. Mekɔeɛ no, sɛbi me phone atɔ nsuom. Metwaa no, metwaa no video. Wanhu sɛ metwae. Nti ɔbaeɛ me sɛ wokɔ he? Ɔse mekɔ Apeadu. Apeadu. Na ɔhyɛ he? Na ɔhyɛ bɔɔdefoɔ, bɔɔdefoɔ bi mu ɔhyɛ. Ɛna wotwaa no mfoni? Ae, wanhu me. Pink sheet. Wanhu me. Nti mebaeɛ mebisa no sɛ wokɔ he? Ɔse mewɔ Apeadu. Na mese Apeadu hefa na na wowɔ? Ɔse mewɔ Kwame Sahene. Na mese woboa. Obi hwɛ, hwɛ, wei. Wɔgye akyinnye, na mesɛ me na metwae. Afei ɔyɛ sei, sɛ, na mesɛ ɛdɛn mu yɛ, mesɛ ɛdɛn mu yɛ. Baabi akɔtenaeɛ no, hu sɛ metwaa mu, wɔahu me. Um, matiefoɔ no bi se, wɔn gye di sɛ ebi a na wotwi fam. Ma. Na bɛrima na ehu. Na ɔno deɛ ma. Nyankopɔn, ɔno anim, Nyankopɔn, ɔno ankasa nim. Sɛ manya akɔgye Awurade no mɛka so owuo ne nkwa ne ewu. Ne owu na ebetumi ateɛ mu ama a, na mesan akɔ. Deɛn na bɛrima no rebɛma me? Sɛ bia ɛsɛ me ho na ɛyɛ me dɛ nti na merekɔ na bɛrima no ne me akɔ akɔda. Nti wobɛtumi aka akyerɛ me sɛ mfeɛ mmienu ni a, ɔsɛ afei. One year ni. Ɛɛ, womfa bɛrima bi ama. Bɛrima bi ama wakɔ. Dabi ma, ebi ka kyerɛ na bɛ, deɛ adeɛ a wayɛ me no koraa nti me se awaleɛ koraa menwale bio. Mɛku mɛku no, wabɔ polisifoɔ amaneɛ. Mepakyɛ yɛkɔ, yɛkɔ report ma Tech police station. Mepakyɛ yɛkɔɛ no, mekɔɛ no wɔn se. Ɛɛ, wɔbɛtwerɛ asɛm no, wɔsɛ mepɛ kakra, na me nso menni kakra. Na me police station. Tech police station. Ma yɛ nkɔfoɔ gu hɔ paa o. Eti mekɔɛ no, mekɔɛ na me maame, me maame ade kyɛ na me maame kɔɔyɛ. Commander. Ti ade kyɛ me maame kɔɔyɛ no, me maame kɔɔyɛ no, wɔn obisaa no, me maame kaa n'asɛm. Ɛna wɔsɛ wɔma no, ɛyi, ɛwɛ sika. Koko sika na maame si abrɔ ɔsi mini mini koko sika bi a mede bɛma wo. Obi aka sɛ ɔbɛku no wokɔɔ police station yɛgye koko sika ansa na yɛtu anamɔ. Sɛ mepakyɛ o Menye ni. sɛ mekɔɛ no sɛ mekɔɛ sɛ mesi kaa asɛm no wɔn ɔsi memfa nkɔ ho ahwan ayi social welfare haa ɔsi memfa nkɔ hɔ sɛ nkoraa no wɔ mu no nti memfa nkɔ hɔ sɛ bisi ɛsɛ wɔn nso wokɔ ɛyɛ sikasɛm. So kɔyɛ paper no koraa. Wokɔe. Mepa kyɛ mankɔ. Sɛ madamfo bi akɔ hɔ ama wɔkɔ bɛrima no bosomi no wakɔ tua sɛ 400,000. Ɛnti a mebusa wo se ɛbaa sɛ woba ɔyere pa obi ka kyerɛ sɛ dɛn? Ɔwɔ sɛ yɛbɛgye sika nti ma me ma. Na mekyerɛ wɔn sɛ me naa na meba ha sei no obi yɛanye me sika ɛyi security man no ɛna so wanye me sika nti saa da deɛ me ne sister na ɛbaeɛ na ɛyɛ Saturday me ne sister na ɛbaeɛ na ɔse Kɔ mbisa abla mbisa abla na ɔsɛ ɔmu wɔ soro. Nkɔ bɛ na ɛsɛ maama ɛnɛ Saturday maama mbaba Monday na bra nsi menkɔ na mesan baeɛ no. Obi gye wo sika? Obi abogye me biribiara. Me ba. Wobae dɛn na wode w'ani hui? Oh, mede m'ani ahu sɛ obi wote fie so wote fie na obi ka sɛ wokɔ baabi na yɛbɛgye sika. Mekyɛ sɛ wobae wo ankasa dɛn na wode w'ani hui? Oh, sɛ. Mese mebaeɛ no obi anyi. Wɔbɛto sɛ yɛyi yɛ bɔtɔm sika koraa de ma obi da. Oh. Wobɛhu bi. Mebɛhu bi paa. So adurani a ɔse bɛrima no bo no no, nyɛ mo a na moyi 1 million ma nso ɔmfa fa kaa nkɔ ne kurom no. Yɛgye wɔ hɔ a. Dabi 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 dabi. Okay. Nti ma yɛmmra, dɛn na wopɛ sɛ wo kunu no ɔnyɛ wo? Mepaakyɛw, ekuro Yɛnyɛ no. mpata no ma wo. Mepaakyɛw mpata no deɛ mepaakyɛw mpata no deɛ mempɛ biom. Ekuro no ɔsɛ ɔbɛku me no. Deɛ mayɛ no, deɛ mayɛ no sɛ ɔbɛku me no, wɔnyaa me na menyɛ m'adwuma na memfa ntua aban bosea a mabɔ, magyeɛ no, na memfa ntua me, memfa ntua me ka na mentena ase nhwɛ me mma. Me ne nni case biara. Ɛ, wonnye nni sɛ nnɛ yi wo kunu yi ba a, wo, wobɛma no abue gya yi? Ma, dabi, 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 dabi. Ah, ma, meyɛ saa koraa, me kra akua no, me, ɛyɛ saa koraa, me kra akua no bɛku me. Nti sɛ ɛba sɛ bɛrima no ka sɛ ɔde mpata no Ma, bɛma mempɛ wo a. bio, wo deɛ ɔmfa ne ho, me nso memfa me ho. Ma. Confirm, fa WO2 to ahoma no so na yɛnyɛ na yɛbrɛ no kɔ ara na ɛkɔ eh, na yɛhwɛ papa eh, menim sɔfo fa kasa mu ne ma girls sp ɔyɛ ɔbaa ɔyɛ ɔbaa na mehwɛ eh, menim adeɛ a ɛɛya wɔ awareɛ mu sɛ bɛrima bɛka kyerɛ ne yere sɛ sɛbɛ Akosua Kuma kankan. Ante na. Wakosua wakosua kuma kankan. Nso eduru anadwo a. Na wo paakyɛ wabɛdi. Mabusa o. Mabusa o. Bɛyɛ no biribi bɛyɛ no paa wate waware ɔba ne na wo ma mu mmienu wodi anaasɛ de wo tiri wo hwene wo nwene nyina de kɔ wuram ɛntumi ankɔ mu nti ɛwo sɛ ɛbɔn wobɔ ma aboa kosie no ɔnyina nto no asɛ ne ho kankan Ɛnka bi da, wɔawie w'abrabɔ. Saa deɛ na ɔyɛ no deɛ nyɛ bi koraa. Wɔawie w'abrabɔ nti me deɛ me se sogya nie mepaakyɛw bebree awuraa no wɔmpɛ obiara wɔma ne nenam ne baabi. Nti eh, girls ma me hwɛ sɛ bɛrima bɛka kyerɛ ne yere sɛ ɔyɛ ahyɛwo eh, sɛbe n'akosua kum abɔ wo eh, wonhu mma no bi a agyapadeɛ no so nkɔ yie. Oh, ɛwɔ mu saa. Me, mebusa wo. Ɛna mehyira wɔ yi. Hwɛ wɔ baabi wɔ koraa no a wohyia no a pampan a ɛwɔ ne ho no wotumi hu sɛ aseɛ wɔ saa na ɛteɛ. Ee, na obi a na motuom bɔ kyɛ sɛ. Oh, adeɛ bɛn hwɛ. Me se obi a sɛbio na motuom wɔ nka no atwa ne ho mfoni saa na n'aseɛ hɔ teɛ. Obi wɔ hɔ a saa na ɛteɛ, obi wɔ hɔ nso a na aseɛ hɔ nyame se yɛnka, ebi wɔ hɔ a na aseɛ hɔ nyɛ. Yɛ a na mpanimfoɔ no sɛ yɛde firi awoyɛ, yɛdware wɔ bi wɔ hɔ a na hɔ no, ɛhɔ no ankɔ yie ɛna atumi ama no aba saa, ebi bɔn. Nanso ɛnɛ mmerɛ yi a mo ani abue yi a nnuro aba yi, ɛyɛ dɛn ɛna aseɛ hɔ akɔ bɔn? Ebi deɛ bɔn. Ɛna mekyerɛ yi, sɛ ebi deɛ bɔn, ebi deɛ bɔn ampa, na mmom deɛ bɔn no wobɛtumi de wo tiri akɔwura hɔ. Wobɛtumi akɔtɔ afidim, ka nokorɛ, adeɛ mu ɔbɔn totɔ bi, ɛyɛ dɛ wotena wokɔkora ɛbɛgye wo ho. Sɛ bi a ɔntaa nyɛ. Wɔntaa nyɛ deɛ bɛn, wɔdi da, wɔpɛ adeɛ no papapapa, wɔpɛ atopa. Atopa nso ayɛ. Mepɛ no saa. Girls patɔ ma Mepɛ no saa. danseni na akonnwa ma me. Ebia na Mepɛ no saa, papa no ae. yɛ yɛntie. Danseni wɔ ha nti danseni no Eh, kasa yɛn- wie a, yɛntie danseni me na nso mewɔ ɛno. m'adwenkyerɛ bi a mɛkyerɛ. Eh, na yɛnhwɛ. Eh, papa fa kasa mu mu no ɛma. Maame wo yɛ mɛpam o. Osuro anka obedi adanseɛ. Ɛno bɛrima no kaa sɛ ne yere ase bɔn ɛma wotee. Yɛbɛka sɛ court bɛka kyerɛ sɛ verbatim. Deɛ wotee yɛ, wotee dɛn? Mepa wo kyɛw. Bɛn kasa mu no ma me. M'adamfo ne sister yi. Aha, wotee no sɛn? Metee no sɛ, sister yi baa me hɔ. Nti ɛyɛɛ na papa no so baa hɔ. Papa yɛ frɛ no sɛn? Me dɛ ɛyi. W'adamfo na wonim ne kunu? Oh, menim ne, menim no. Okay, Stephen Esel. Nti yɛ a ne yɛ frɛ no eh, Roma asɔfo. Sɛ yɛ me nua baa no a, ka nnɛ no a mɛgye no afiri ne nsam. Na wotumi gye ɔbaa te sɛ yi. Na wo na wo so koraa ne wo yere ni. Sɛbio, na wotumi gyina abɔnten kɛseɛ yi so gu n'anim ase sɛ baa te sɛ wɔmmɛgyina abɔnten mmaa no twam mu obiara nhwɛ hmm. sɛ yɛkɔdi no yɛkɔdi no wɔ fa he nokorɛ no yɛ ahomtesɛm wopata bɛrima yi a wɔntie yɛpata bɛyɛ ma bɛyɛ fa o ne wɔtwaa no Ɛna agya, ɛkɔɔ so bebree nti ɛdii nansa ɛna wɔsan de bɛtoo m'anim sɛ asɛm na ɛkɔɔ so no ayi sogyani no mm. ɛna wɔde bɛtoo m'anim sɛ asɛm ɛkɔɔ so no antwa yi nti wɔpa me kyɛw afei so so n'ase so ɛne ne nkasa menkɔpa maame ne kyɛw mekɔɔ fie hɔ mebɔɔ so a maame no se mepɛ w'asɛm paa na asɛm wei na wobɛka ne adeɛ a hello mentie papa soja good afternoon Fine. Na mpo mo ɛ? Awurade n'adom. Eh, Wadaroma, wonim Akua Agyeman? Eh, me, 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 Ɔyɛ ɔdɛn? Ɔyɛ me yere no no. Oyere, dɛn na asi mo ntam? Oh, na nse ntem ayɛ basabasa. Ɛkɛ sɛ yɛwɔ yɛn ntam. Dɛn na ɛbae? Dɛn na ɛbae? Oh, ɛno de mentumi nkyerɛkyerɛ mu. Yo, me, me patro, waka sɛ wobɛku wo yere no? Menka ase nkyerɛ no, ɔna ɔsɛ bɔhwɛ mu, menka ase nkyerɛ sɛ mɛku no. Sɛbe, eh, me, mebusa wo asɛm o, woaka akyerɛ wo yere sɛ sɛbe n'akosua kumaa kankan? Oh, madam, ɔno de, ɔno ɔbɛka n'asɛm akyerɛ mo. na bebrebe yi. Ɔno ɔbɛka n'asɛm akyerɛ mo. Ɔno nti mo nti mo de nyɛ saa. Dabi, me se sɛbe mebusa wo sɛ dɛn na asi mo ntam, wo se bebree wontumi nka, ɛna mebusa wɔ sɛ nea ɔbaa no de ato m'anim ni, ɛɛ deɛ di kan woaka sɛ wobɛku no, wo se dɛn? Bɛrima paa na ɔkye wɔ ɔbaa saa no. Metie o. Oh my God. Uh, Papa, bɛrima nso wanka o. Maame na. Woso na homa no bio. Me mma WO2 wɔmfa ne ho nni. Maame na. Ɛno. Yɛkɔ noma noma kurom waka wo deɛ ma yɛntie WO2 se wanka. Ti sɛ nka yɛba Na afei mɛ mɛyi danseɛ a ɛkyerɛ sɛ na Roma fada bi koraa wɔ hɔ. Afei deɛ ɔsɛ ɛɛ yɛ nokorɛ no yɛ nokorɛ ɛɛ afei na horo dodoɔ aka ho. Ɔworo so kakra. Saa mm. defend no meɛ nkɔ. Ah ɔworo so meso meworo so ɔworo so. Ɛsɛ wo kasa yi ama. Me deɛ ɛyɛ nwanwa kasa ɛma ɛkora ɛma nwanwa. Okay maame hwɛ W2 asa aba so ɛɛ W2. Hello. Na mebisa wo sɛ dɛn na wokae? Mese dɛn na wokaa wɔ ayie no ase? Mankɔ ayi ase, yankɔ ayi, yɛn yɛn ayi ase, yankɔ ayi bi ase. Ne ne nadafo ne store ne nkyɛn na ade ne si yɛ, yɛn ayi ase, yankɔ ayi ase biara. Nadafo ne store nkyɛn na ade ne si yi. Patro dɛn na esi yi? Wo dɛ nadamfo store kora dɛn na esi yi? Etukɔ si yɛn ntɛm, etukɔ si yɛn ntɛm. Maka nkyɛn ase kankan. Nti ɛ. Ɔno na wɔfuna sɛ ɔbɛka kyerɛ mo, I didn't do that, please. Nti woanyɛ a, dɛn na wokae maa Roma fada no baa mu? Ɔbaa mu sɛn? Ɔyɛ me so meyɛ no bi. Ɔyɛ wo sɛn? Dɛn na ɔyere ka kyerɛ wo? W2, dɛn na wo yere ka kyerɛ wo? Me sɛ ɔyɛ me so meyɛ no bi. Ɔka dɛn? Ɛyɛ me ntumi nkyerɛ mu. Ɔba ɔba ne wɔ ha o, wɔse na wokae. Ɛnti me sɛ ɔma me kasa, menim sɛ ɔba ne wɔ hɔ. Na wonim sɛ wogye to mu sɛ wode mpata bi kɔ. Oh, ada bisa me yere no na na antikwasi ntem na nsim ntem so okay. Ɛndeɛ. To bɛku no. Ɛndeɛ ɛnyɛ wo pɛ. Mɛka sɛ nkyerɛ no. Ɔse sɛ enti wobɛgyina so ama mabusa na mahunu sɛ Wokae anaa woanka? Maame no se deɛ edi kan wo se wɔmmiam na nkurɔfoɔ mfa yɛn sɛ wode ato so. Confirm fa W2 to ahoma no so. Me me huhuru na me hohono na me pae a judge baako pɛ mente asɛm ase. Maame yɛse bɛrima no se wohyɛ nika o. Ɔne producer kasa no ɔse bɛmfie 22 a ɔno wareyɛ da bia hyɛ nika na adeda ɔbaa wafoɔ. Mepaakyɛ wɔboa. Efii sɛ wɔka kyerɛɛ me sɛ bi m'ase kankan no, na meda a mahyɛ nika. Saa adeɛ a ɛbɔn deɛ sɛbi no yɛ mepɛ nni. Sɔfo, wotie sɛnea WO2 Stephen Esel ne nsɛm yi ɛkɔ yi a, wogye di sɛ wɔka anaa wanka? Maame na ɔkan. Ɔkan asɛm bi wɔ hɔnom a danseni ni hɔ asɛm. Asɛm no aho bi na maame na yɛtwa de yɛ danseɛ. Nokwa hmm. maame na aho. Asɛm no a aba no a maame yi ka no nokwasɛm ni mafɔ paa sɛ bɛrima panimu paa sɛbe wakɔdi sogya na wakɔyɛ WO2 wakɔyɛ racket sɛi. Oh. W2 uh, confirm ɔno ana afrɛ wɔ so wɔni credit nti frɛ no wayɛ krado sɛ ɔbɛkasa nti ma no due respect na frɛ ɛma W2 mfa ne credit mfrɛ me na mepɛ sɛ mefrɛ no Ti papa toa so. Ɔho maame na na nokwasɛm ni sɛ wɔka sɛ ɔbaa yi wɔne ne te a wɔhyɛ nika no wɔne ne hyɛ nika fi berɛ a ɔso ɔwɔ ade bɛyɛ sɛ mfeɛ 20 ni ɛyɛ dɛ na wɔn wo mmienu. Ebi ɔrepu no. Ah ma saa ɛne ɛneɛ ɛɛ ɛneɛ sɛ saa deɛ ɛneɛ na kyɛ sɛ ɔrepu no. So ɔho na ɛno nso so koraa nso san yɛ ɔfɛ. W2. Madam kasa mo tie. Adwobrɛ why? Eh, mami. Na tɛ dɔkɛ yɛ asɛm asɛm wei manka ne saa da madam awɔ na mɛdu da te sɛ abɔntɛm kɛ ma ma dwa bɔdam ma edi mi. Dɛn na wanka no saa? Ɔna na ogun anim ase o. Dɛn na wanka no saa? Madam tie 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 deɛ ɔyɛ no ɔna na ogun anim ase. Deɛ wei obi wadwene ho nyansa deɛ ɔtɔ bi sɛ wo nyansa pa nka ɔmɛto wei wɔ station hɔ. Asɛ asɛm no ɛnyɛ pie wɔ ayi ase deɛ a amansan nyinaa te atonto nsansan. Ɛyɛ yɛ ase yankɔ yɛ ase mene ne nkɔ yɛ ase da. Na nadamfo fie na wonya nipa mmiɛnsa wɔ nadamfo nkyɛn store koraa sɛ nipa wɔ hɔ. Ɔbaa a woda n'akyi deɛ W2. Mese masa manka saa ɔpɛ sɛ ɔpɛ ɔno sɛ ɔno nko bi ɔbɛkɔ manka saa nkyerɛ no nti ɔdi kyerɛ wo mede nyame adɛn. Mami wotu so odo nyame wanka. Mepa kyɛ wɔka yɛ. Pakyɛ wɔka wɔ fie koraa ma me ma nketewa no koraa te. Me ma nketewa no maame afua wate saa asɛm wei. Maame afua wate. Maame afua. Sɛ ka maame afua baeɛ a maame afua bɛka. Hmm. W2 eh, Steven Esel, wonni koma koraa o. Wo yɛ wo a wo pa na wakate no. Owia na ɔno ansa afrɛ mo frɛ me wae. Ah, maame na wakate no. Maame na obi ansa mfrɛ ne bio. Yɛbɛfrɛ no. Papa, wontumi mmie w'ano as a military ah, retired I, I, military officer. Na sɛ sɛ maame na ɔno frɛ sɛ yɛyɛ frɛ ne back ne yɛyɛ frɛ na ne wakate no no wɔfi sɛ yɛyɛ nkwadaa ne yɛgu ana. Na sɛ ne mpanimfoɔ ana n'adwene yɛ si yɛdi agorɔ. Mi mi nim koraa mi nim major major sere akwa mi nim mm. mi nim major. To hello chief wo yere sɛ deɛ esi digi wɔ me dɛm ha no nya agorɔ wasa aba so. Na w2 duabɔ deɛ ɔyere bɛbɔ wo na mɛku no deɛ wo deɛ wo nkan asa wo wo nkan wo nka nkyɛn sɛ n'akoso akum abɔn wo nsa nka sɛ wɔmmie. Nti ɛba no sɛ na wo yere de wo nneɛma posuu sɛ lɛtɛ fa mpoma mu a wo. Wokae sɛ ɔbaa no wɔyi wo nneɛma fa mpoma mu a wo. Ɛnyɛ ntɔkwa, dɛn ntɔkwa? W2 ɛyɛ ntɔkwa bɛn? Ntɔkwa bɛn ko? Ee, ɔyere fa. Yɛbu pampi. Nɔɔse dɛn? Mese sɛ, wotie, madam. Metie o, W2. Mese sɛ, ɔno ankasa no, mehu deɛ ɛha no. Sɛ, na ha deɛ, omi ba me no te, me bɔ nsia, me ne no, ɛyɛ me na te, me bɔ nsia, na ɔde ho kan. Ɔde ase, me, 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 me na ti o, me me ti nkra ha, me bɔ nsia ɔkoma so na ɔde ho kan me, na kasa kasa, antokwa si yɛn ntɛm, anadwo no. Ɔba no, ɔbɔ no suspect sɛ obi, obi twi fam anaa? Na ɔba me no nna deɛ na meka nsa nkyerɛ wo me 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 te nka ha nso te Kumasi na me bɔ nkyerɛ ne ho kan me a na meka nsa nkyerɛ wo. Oh, na sɛ wowɔ ne mu gyidie nti na woware no nti sɛ wote nkran na ɔno te Kumasi. Ma ma ware wo te Kumasi na ɔyɛ obi obi wɔ na ɔte ne kunu fie sɛ sɛ ɔyɛ kɔbɔ na do mesi mesi fie me tim a me ne no me ne na yɛ adwuma ne nyinara a me ne wɔn bɛtu na nka wɔn mpo esi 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 a nka wɔn nyɛ fɛ na wɔpɛ kwan bɛsua ɔpɛ ɔnyɛ aware no ɔnkɔ me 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 ɔla deɛ a ɔba ɔba mbɛsɛ ɔsɛ be ɔware ɛnɛ ne 3 days wofrɛ ɔbaa no ɛnɛ 3 days ɛɛ wofrɛ no me ne me ne bɔ me bɛ me na kasa yɛ me me fo me polisi me ba panyin so wonim sɛ woka kyerɛ ɔyere sɛ wobɛku no Yeah. Ah, watwe w'ano kasa. Oh, ɛno so woboa. Ne nansa ya. Mesi nne ne nansa nka yɛ dɛ na mehu sɛ nne ne nansa afrɛ ɔbaa no. Ɛyɛ nokware ne nansa ofɛ kɛ sukuu sukuu fees asɛm no yɛ ka. Wanka nkyerɛ ɔbaa no sɛ wo nyɔnko bi te apeadu na mo ɛdi ayɛ mo. Woka na wanka me metie w'asɛm no W2. Ɛndeɛ wontumi nka nkyɛm sɛ wanka. Woanka nkyerɛ no sɛ wo ɛ sɛ wo yɔnko awuraba bi te apeadu, ɔbaa no a ɛyɛ wo sɛ ɔno na ɛma sɛ wo yere bɛrima o sɛ dɛn o. Wanka wanka. Maame mmemme da no okunu frɛ ɔdɛn na ɔkae. Ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ madamfo no ɔkɔ kɔbe kwan so ɔna me se wɔ hɔ. Ɔse mo mmienu mompɛ baabi nyina yie paa mompɛ baabi nyina yie. Mese wɔkae me ba bɔe ne yɛ danseɛ me ba bɔe ne yɛ danseɛ bɔe yɛ danseɛ. Boy yɛ danseɛ. Yes, Kwadwo Nyarko yɛ danseɛ. Ɔno na yɛase ayerɛ tɛn wɔhwehwɛ bi am. Wote deɛ wo kunu ka no. Me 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 mɔ mmra nsu. Wo deɛ woyɛ no deɛ woyɛ no wakra wo nidi. Nkura wotumi twa ɔmo sukuu bɔ ɔmo sika tɔ aduane di. Na ɛyi fibua bere ɔmo 2 million, fibua lo bere ɔmo 2 million, 2 million adi bere ɔmo no nkura no de ka book so ape sukuu mu na mede kɔtɔ ayɛ. Na sɛ bio 50 wia nkɔgye sika na 60 fo kɔgye sika. Ɔsɛ kane na na ɔwɔ sika no sɛn na na ɔsi ma yi hɔ no anyera. Ɛɛ wotumi ma mi sika na sɛ sɛ nkura no so enyinum kɔ sukuu no. Me se wo kunu busa sɛ. Ɛka bɛ na ama na ɛmɛ 2 million na ade baeɛ no buku no buku tɔ sɛ ɔmo bie sukuu mo kɔ JSS no buku no watɔ buku no. Na buku dabi a ɔmo kɔ sukuu 26 dabi ɔmo kɔ sukuu 200,000 ɔmo yɛ 200,000 dabi a o. Na wotɔ pɛ pɛ no nkɔgye pɛ no wo nua maa mo kɔtɔ obi asase di yɛ no ɛfɛnyɛ sika na akɔgye lɔɔ bank akɔtua sɛ sika no ma wɔn no. Wo nua ba mo mpanimfoɔ mo kɔtɔ obi asase di ɛna akɔgye lɔɔ di kɔtua ma wɔn no. Ana dɛ wohu nyansa sɛ nkora no kɔ sukuu dɛ wohu nyansa nka sɛ nkora no kɔ sukuu nti wobɛtua school fees no. Asɛm a meka kyerɛ wo no. Mepatwo school fees ne deɛ yɛ bɛbɛ. Last time wo ne ka dada wɔ mu. Wo ne ka dada wɔ mu. Ahima yi asɛ bɛrima yi wotumi no paa o. Asɛ wo kasa yi kyɛ sɛ wotumi. Me first pa na mesuro no. Sese no sɛ ɔno anaa ma kwan ma ɛɛ aba saa. Sisi ogyina abɔnten gu m'anim ase no. Ɛdi na sese ama dɔ na ɛwɔ mu no atie mentumi metumi kasa kasa rough kyerɛ no no. Ɔbua. Me kunu no bɛrima no ɛhɔ na ehia me. Mesi waka me maame kɔ yɛ danseɛ me maame kɔ yɛ danseɛ. Dodoɔ sɛn. Oh ɛna waka no bɛyɛ several time koraa waka kɔ ma waka kɔ ma maame kɔ yɛ case no wɔ third police station a wɔn sisi number no wɔ wɔn so wɔ baa yɛ mɛfrɛ no na yɛ mɛfa no. Asɛ nkura nkura wo hwɛ wɔn yie saa na yɛhwɛ nkwadaa saa na yɛhwɛ nkwadaa saa na yɛhwɛ nkwadaa. Saa na ɛhwɛ wɔn mu. Na bosom mmienu, bosome na nipa mmienu aburo mu 2 million a. Na ɔtwe na na ɔtwe mmienu na sika no bɛsa. Ɛsɛ anɔpa nko o, anɔpa nko a. Wɔn am 3 million, nkura mmienu wɔn am 3 million ɛsɛ wɔn mu sika. 3 million, 3 million adi mɔm 3 million. Aya. Adwoa ee adwoa ee. Ɛtɔ da na ɛtɔ da 4 million ba ɛtɔ da de 4 million 4 million bi wɔ 2 months fɔ n'afɔ bi maa 2 months kɔ fɔ bi sika bi baa yi. Sese nkwara ne sika. Asɛ na ntɛn da bɛn na esi hɔ. Ɛna odi ntoro saa. Woka sɛ mɛsɛ deɛ nipa mɛsɛ deɛ nipa no yɛ yɛ. What do you mean? Okay, ti W02 yɛ yɛ bɛkɔ Tech Police Station district commander mini no paa Mr. Boakye ansa mini no paa ɛba CID foɔ so a adwa me yɔnko broni bi wɔ hɔ mepɛ n'asɛm mini mo ɔmo paa nti no mɛbusa sɛ anyɛnbia no awuraba yi kɔ hɔ kɔyɛ case sɛ wo WO2 Stephen Esel wo so wobɛku yere anaa mɛbusa mu mɛbusa mu ɛɛ mɛbusa mu. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔde asɛm tumi soso a ɔpɛ sɛ ɔde asɛm tumi soso a sɛ yɛmɛ na ɔde kɔhyɛn asɛm ma no. Na W2 mewɔ danseni bi a wokɔ gyina hɔ wokɔ gyina ka kyerɛ wo yere sɛ. Obetumi nye obi ayɛ plan. Na W2 mebusa o fa Roma fada ho asɛm ti Roma fada so obetumi na ahyehyɛ mo. Mímí ní Roma fada bia Nti wadwen yɛ wo sɛ dɛn nti na ɛbɛma wo yere a wo ne no atena 22 years woayɛ military officer wokɔ sogya ma adi sɛn? Madam, o deɛ ka wadesɛm na gya me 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 kɛsɛ. Me se wokɔyɛ wokɔyɛ aban adwuma sɛ srɛni. Ɛne deɛ ɛne deɛ it doesn't concern your work. Tell me what you want to tell me. It does. Mepɛ sɛ wohu sɛ ɛka ho, kyerɛ sɛ sogyani a wo yɛde tuo ma wo sɛ bɔ yɛn ho ban. Sɛ mpo wokɔ retirement a, woka kyerɛ ɔyere sɛ ɔbɛku no deɛ a, na ayɛ sɛ woatoto wo ho ase. Ɔ, ɛnyɛ nokware, ɛna mesɛ ɛnyɛ nokware. Ɔno, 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 ɔbɛhyɛ omi, ɔmo mmaa asɛm, ɔbɛ, ɔmo yɛ ase, ɔde asɛm ato me so. Nti na ɔyɛ saa no, sɛ ɔno kɛkyɛ mbɛ sɛ ɛsɛ yɛ sini. Sɛ sɛ mebua. Ehi. Sɛ mebisa no, sɛ mebua. Dɛbɛ na ɔka sɛ ɔde asɛm bɛto so. Bɛsɛ three days no, ɔsɛ ɔbɛhyɛ mi fa, ɔmo ba kuma sɛ ɔmo yɛ ate me, nsɛm bebree. Ɔsɛ ɔde asɛm bɛto me so, ɔbɛhyɛ mi paa, ɔsɛ ɔka kyerɛ ne nansa no no. Nti ɔyɛ saa no. Nti nea wo yere aka nyinaa mu bia ni hɔ ɛyɛ nokorɛ. At all. Hey. Okay, uh, Sɔfpani fa kasamu nɛ Mama Olivia firi Canada wɔwerɛ mu. Eh, wɔwerɛ mu, wɔwerɛ mu awerɛho. Eh, maame na. Papa me ba, wogye di sɛ um, waka sɛ wode asɛm bɛhyɛ wo kunu? Mepa kyɛ wɔboa. Nti saa asɛm sɛ mmiɛnsa mɛku wase kankan Eh, bue mu ma nnipa mfe yɛn nsa nwurawura mu. Mpakyɛ waka ne nyinaa, ne nyinaa adanseɛ wɔ hɔ, ne nyinaa adanseɛ wɔ hɔ. Sɛ me mma nketewa nkora bisa nkora nketewa nkora nkora nketewa bɛka akyerɛ wo. Me mmra ne ho sɛ wɔntwe ne mmra mo nyɛ sɛ me maame na ɛma megya awaleɛ sɛ me maame ɔmfa maame yɛ mma nyinaa ɛna ase. Eh, papa wei yɛ ɛyi mpanimfoɔ forget. Ah, maame ah wei deɛ for women. Wei deɛ for women. Na for old lady. For old lady. Ɔho maame na ɛno kɔsɛm ni. Megyina fidie wei se so ɛsrɛ ma me nuanom mmarima. Mesrɛ ma me nuanom mmarima paa sɛ yɛnhwɛ yie ɛwɔ nsɛmburo bi a sɛbi yɛn mu bi ɛka kyerɛ yɛn yerenom. Mesrɛ paa sɛ woyɛ barima na ɔbaa sɛbi wo ne no ayɛ biribi da. Wobue w'ano ka asɛm yayayayayayaya ɛsɛ de kyerɛ ɔbaa no a, ɛnokwasɛm no ɛbɛyɛ den sɛ ɔbaa no bɛtumi adɔ wo bio. Maame yi wotumi kari no a wotumi hunu sɛ sɛbe maame wei ɛdɔ paa wɔbɛnya ma papa saa w wɔ wei deɛ ɛneɛ wɔboa ɛneɛ wɔboa ɛneɛ wɔpa wɔnkɔ kanka mmea so wɔnante no wɔnkɔ akyiri paa wɔkɔ lomi kora na duro bɛkɔ akɔyɛ bi ɛnyɛ adwuma Okay, papa me ɛnyɛ da ase. adwuma da. Eh, yɛse Father's Day mmarima sɛdeɛ esi yɛ campaign no so. Me dɔfo bi se ma me mmɔ ne din ɔwɔ Canada. Papa wɔse wɔbɛtɔ kente ama wo Father's Day nti saa daa ho. Meda n'ano ase nyame nhyira no. Councilor one brɛm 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 brɛm. Nyame nhyira. Eh, me dɔfo bi mɛmo ahu no ɔse wɔbɛtɔ kente ama wo Father's Day. Mate meda n'ano ase nyame nhyira no. Mesrɛ mo ɛma mo ma yɛnni Father's Day no sɛnea esi dii no nora no yɛnni no pɛpɛɛpɛ nti hyɛ aseɛ councilor yɛnkɔ ɛ. Na awuraba yi yɛ ɛɛ wayɛ adeɛ yɛbɔ n'aba so sɛ wahu ne nyansa paa sɛ ɔbɛhyɛ aseɛ arepɔto saa asɛm wei ɛfa ekum ekum ho asɛm no fi sɛ yɛwɔ mmaa bebree wɔ hɔnom a ɛnɛ wɔn ɔbɛ wɔn adi dɛm yɛ mmaa bebree wɔ hɔ a ɛnɛ mmerɛ mu wɔn adi dɛm ebi mo apirapira ebi mo so awu a sɛ nka wɔn hu nyaa saa akonya wei a nka ankɔba saa wɔn anu wɔn ho paa sɛ. Ɛɛ, berɛ no duruu sɛ nka ɛsɛ nka wɔka ho asɛm no, wɔanka ama akɔfa ɔhaw sei de abrɛ wɔn. Na deɛ meka ne sɛ, ɛɛ, awareɛ mu wahu, ɔbaa yi sɛ wohwɛ ɔne ne kunu no a, obiara ani so ɔhye. Nti awareɛ mu no, sɛ baako amma fam amma baako annyina soro a, ɛyɛ a na ɛden. Nti ɛwɔ mu a, ɛyɛ sɛ baako ba soro na baako aba fam, ɛwɔ mu a na baako akɔ soro na baako aba fam. Sɛ ankɔba saa na da biara mo mmienu mo gyina soro a, there is no way sɛ ɛbɛyɛ adwuma. Wɔn mmienu ani yɛ den paa, wɔn mmienu nso ano ɔden paa. Ɔbaa yi wotumi sɛ n'ano bɛyɛ ya papapapapa, ɛna ɔbarima no nso deɛ ɛne ɔno no wagye mu ayi grade. N'ano ɔya ankasa ankasa ankasa. Mama Gloria sɛ otumi sɛ ɔbaa yi kura n'ani nsɔ ne kunu. Ae, ɔyɛ obi a n'ani bɛyɛ den paa. Sɛ wohwɛ sɛdeɛ ɔsi kasa no a, ɔnyɛ obi a ɔmmrɛ saa. Sɛ wahu? Enti ɛyɛ saa deɛ na akɔ so ara. Immediately no, ofiri ha kɔ a, ɛyɛ sɛ abusuafoɔ hyia na wɔn separate wɔn. Sɛ yɛante wɔn ntɛm a, ante na yɛde ne saa de nsa, ɔbɛtumi aku no ampa. Firi sɛ nipa no ka saa asɛm no, saa saa asɛm wɔ yɛsi wɔ ha mea ka pɛn sɛ obi wɔ hɔ nom a yɛka ne se yɛka ne se no, ebetumi ba sɛ n'adwene mu a a a ayɛ ayi kakra o. Yɛ eraser n'adwene mu bɛ ahoma no mu bi tete na nim na yɛnim sɛ wɔn sɛ kɔba saa na sɛ nipa no ka sɛ mɛku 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 ne yɛgyaa ne saa na ɛnɛ no wabɛsraw adekyeɛ no aba na moko na moko na moko a ɛde ɔhaw ɛbɛtumi aba adeɛ nti no ɔku nampa Adeɛ nti no ɔpa ɛyi sɛ wɔyɛ sɛ nkwadaa mo fa no wopɛ nkwadaa na ɔde nkwadaa wo ho yaw bɛfra nkwadaa no ahyɛ one day ma yɛn nyinaa no ɛbɛyɛ nwanwa but ɛmpare o yɛma sex anger so. Ante na. Adɛn wano ayɛ odu. Councillor. Ante na. Councillor mu ana. Sex anger yi wuntumi nke yi. Kɛsɛ maame bi tia wɔ tete mi na ɛma mi sere. Councillor mu apaa. Councillor. Ante na hwɛ. Yɛsɛ sɛ yɛ yɛ kan yɛ a yɛ mo di nkyɛkyɛ nkwadaa no ɛna wodwa ne yi. Ante na mi nwa ne yi. Mi nwa ne yɛ but ante na on a more serious note no. Saa asɛm wei ɛyɛ aniberesɛm. Saa asɛm bɛn a? Oh, Auntie Adra, adɛ ɛfa ɔbaa ɛne bɛrima Maame Akua firi yie wɔ Kumasi dwa kɛseɛ mu ɔse sex anger no wɔnte aseɛ. Ɛna mekyerɛ mu ba no. Aha, biebiem biebiem kansla biebiem biebiem. Ɔbaa ne bɛrima ante na ɔrekasa. So floor no yɛ ɔbaa ne bɛrima nhyɛmudie ɛho ntɔkwa ɛho asɛm na mekɛn. Ɛma nhyɛ nika. Ɛma nhyɛ nika sɛn ante na. Hwɛ, bɛrima yɛ yɛ kɛ wɔ ho, wɔka sɛ bi na ɛyɛ ma awerɛho. Wɔsee sɛ wɔbo me a, wo sa hwɛ ɛyɛ ɛno nko ara ho anibere o. Ɛyɛ ɛno ho anibere, ɛno ho yaw. Wanya deɛ, sɛ de biatam ne deɛ, hwɛ ɛnyɛ kora sɛ wobɛgu ho yere. Kasa meba, nika no deɛ yi bi na yɛ a wo sɛ. Ìpàsọ andẹ nika na ɛhyɛ mi amda. Oh, na sɛ no kura deɛ mu ɔmmerɛ. Ante na mi nyini ɔbɛhyɛ jeans. Ɔbɛhyɛ jeans. Jeans nam sɛ deɛ yɛde padlock tum ni bia. Mpɛn pii ni yɛn mmaa no yɛ feel sɛ yɛhyɛ nika na yɛde twe waso. But ɛnyɛ kwan ɛsɛ ɔde fa so ɛde twe n'aso no no. Firi sɛ ɛni kwan sɛ ɔde ho kame okunu. Ante na mm ɛyɛ true. Nti as nsɛm wei no ɛhyɛ aseɛ naa na nka wɔn siesie yɛ a. Ti kasa me ba, bere a ne mma asɔre a wɔn kɔ sukuu no ɔma wɔ excuse sɛ o mi wura mesrɛ o nkwara no bɛyɛ late ɛnyɛ asɛm bi sa. Hwɛ wɔ hmm, antena ɛnɛm wɔ ho ɛnɛm yɛsɛ broni broni sɛ ɛyɛ 70% of marriage ɛnna ɛma awareɛ ɛnyini bɛrima no atu kwan antena Momma yɛmmra saa asɛm wei mu. Watu kwan bosome mmiɛnsa na waba. Sɛ wahu, sɛ ne ho nyɛ wahia, sɛ nye ne ho paa na na ɛyɛ maame ahia, na wabɛda ahomakye. Na ahomakye 5:30 wei ebedi sɛn ante na? Ebedi sɛn? Hwɛ, ekuro no de sɛn? Wei ne 4 hours deɛ ne dua o. Wei deɛ dabi dabi. Wɔn aberewa ne akɔkora deɛ ebedi sɛn? Soja kɔ 4 hours. Saa na ɛteɛ. Na sɛ obi ɛkɔm ade na wadwene ho a wafew. Na sɛ wɔba no ante na woyɛ w'adwene sɛ womfa ma no a, ɛyɛ atirimuɔden ankasa. Okay, counselor. Abɛn mmiɛnsa. Na na baabi a meboafo me nua yi ɛyɛ ɛbura. Wo nua mu deɛ he papa soja. Deebi nye papa soja. Maame yi ɛbura a wɔde ne ho kame no bura na bɛrima akɔdi baabi bosome mmiɛnsa bosome mmienu na ɛbura a ɔde ne ho kame no no ɛhɔ ɛntwa yɛ ɛyɛ mfomso kɛseɛ. Wanya deɛ ɔho. Ɛna na wɔ baabi a ɔbɛware no ɔne ne kunu ntena faako no ɛyɛ adeɛ yɛ atete yɛ. Deɛn nti na woawareɛ na woda so te wo maame hɔ? Wobɛfiri wo na ne w'agya nkyɛn akɔ ne wo kunu ayɛ honam baako. Wote wo maame fie yɛ dɛn? Bible se woyɛ akwadaa na woyɛ abɔfra no yɛ, wonyini yɛ yɛ, ɛne wo maame na ɛsan adwene ma wɔ. Na sogyani a wɔde mɛku mɛku ɛɛ wɔdidi abɔntentam sɛ sɛbeɛ sɔ mprɛ aduasa ɔbaa ahemfie nyɛ no. Na sogyani no yɛmfa no nkɔ police station bi a ekum no na ɛyɛ presitation na mmom ɔbaa yɛde no bɛkɔ manhyia fi kɛseɛ mu na Asante hemaa hɔ mm. ɛhɔ na mede polisi ni sɛ sogya no mede no bɛkɔ wo na so yɛ krakyeni wɔyɛ krakyeni ɔyɛ krakyeni wɔ borɔno bɛɛ so mm. krakyeni kɔkɔ sua sukuu nimdeɛ fa bra na yɛn ni a yɛakɔ sukuu ni bia yɛnsua mfiri hɔ a wokɔ ban abɛyɛ concert tototo apaapaa so ɛwɔ sɛ yɛde no kɔ manhyia fi kɛseɛ mu W'abaa, woredidi ɔbaa ase atɛm n'ahemfie, wo ne no awo mmienu, woayɛ ne ho adeɛ, wowie a wosan bɛpa ne no ada, wohyɛɛ nika wo tiri so, afei na ahopoɔ, ɛkɔm de w'ayɛ ase, w'ayɛ ase ntena huri, wokɔ ayi, Adwoa ma bi ahoma no wokɔ ato ayi. Um, 0322494400 um, 0322494401 ɛtiefo mesrɛ mo yɛasesa nɔma no monhyɛ no nso ma me 0322 494 401 anaa 0322 494 771. Hello, good afternoon. Hello. Hey, Abu bro. Udem. Ndapɔ enjoy. Yɛnkɔ yi. Ɛnyɛ nkwala asɛm koraa. Ɔlaa ne deɛ. Te sɛ ɛnyɛ bɛtɛ daakye yi sɛ mefiri siw botom. Na Mrs. Boy sika mebɔ ne tɛw na o lover bi nyɛ nkwala asɛm. Ɛnɛ yɛ ne birthday, ɛyɛ me yere panin, Mrs Asare, Zibora Asare, Bantam Assemblies of God, ɛnɛ yɛ ne birthday nti no, ɛnɛ ɔsɛ ɔpɔn alabaa hɔ nom, fa hɔ na ho wom, na fa anaa kɔhyehyɛ mpaboa nim deɛ bi a bɛhu bi afa anaa hyɛ mu na fa kɔ. Na maame na, ɛnɛ nsɛm ha, na me me deɛ me mɛsrɛ papa no. Wo yɛ sogyani, wo se ɔbaa yi wabɔ dam. Na wo nsɛm a nkeka yi deɛ na ɛkyerɛ wo wabɔ dam koraa kyɛn ɔbaa yi. So ɛwom sɛ sɛbe mprɛ aduasa ɔbaa no pɛ mfomsoɔ, ɔde asɛm no aba abɔnten koraa na wo na ɔsɛ wopɛ nyansasɛm bi na ne ɔbaa de n'akoma ayɛ sɛ na ne ne kasa. Bi koraa agogɔagogɔ a ɔreyɛ yi, wokorɔkorɔ na Nyame adom yɛse nka mpata yi a ade rekɔ yi, korɔkorɔ na ama ne nsa kan ama ade hyɛ hɔ baako a, nka fie gya dum. So wahu? Seesei wo nso koraa baa yi woasan aba abɛhyɛ ase me, ebia nka woba yi, wo a wose wonim nyansa no, ebia oh me dɔfo asɛm na aba, na obi a ɔne makasa wɔ akyiri, yɛnka wɔ akyiri, na sogyani no, wo ɛ, retired sogya, sɛbe woagyi me, kɔ na san bra bi, medaase. Medase, mesrɛ mo, Auntie Georgina naawɔtwe atwaa mu eh, yɛkyɛ ntoma na wodi kan paa, wo hamper bi efiri me dɔfo bi hɔ. Bɔ mmɔden sɛ wobɛba abɛhwehwɛ me. Hello, good afternoon. Wo din? Hello, peacemaker. Hey, Sagala. Yeah, yeah. Yɛnkɔ ɛ. Sese dɛ wate me voice no. Ah, medam. Medam, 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 medam. Sese de ayɛ hot aa ankasa saa ɛkyerɛ adwuma pa a mo di. Wo tie W W 2 o sɛ deɛ yɛ o Stephen W O 2 W O W O 2 W O 2 Stephen sɛ wo tie ne kasa mu sɛ ɔbaa pa a wo da n'akyi wo kasa sɛ o brain problem o kurase ni a o sɛ bi ɛntwa yie. But wo hwɛ ɔbaa no nso so a n'ano ɔden aa ankasa. Sɛ wo ne barima bi nya problem a, masa, ɛnyɛ sɛ wokɔ sɛ nika o. Wokɔ sɛ nika de a na masa woasɛe w'asɛm koraa. Nti yɛbɛsrɛ wo tie WO asɛm a wɔka no a, nkwa no deɛ wɔhwɛ wɔn sɛ barima a wɔyɛ adwuma a wɔtumi sɛnde 400 Ghana, 300, 200, n'ani wɔ ne mma no ho but nika ne ɔbaa no kɔhyɛeɛ no ɛna ɛma no kɔtwee sekan a wɔse sekan no for deɛn? Physical protection, ɔkɔ Accra nti nka obi bɛhyia no a na anka bi a wɔn nso de ahyia no bi, wɔboa. Ɛhɔ nom wanka nokorɛ wɔ hɔ nti yɛbɛsrɛ no ɔbaa no ɔnyae nika no hyɛ n'ano den no so wɔnte so obi wɔ so ɔnyae atɛmdidie no obi wɔ yɛ na ɛyi sɛbi wɔwɔ nimdeɛ saa no deɛ niwa sɛ ɔtumi didi ne yere a ɔda n'akyi atɛm saa mo mu adwuma no yɛ. Edase um, hello good afternoon hello. Hello. Pacho, good afternoon. Me pacho, me jo so awia yi. Odi. Adaworoma, ya mankwani. Oh, okay. Obedi amame store. Obedi amame store. Ah, ya hɔ na me gyina. Na mama me mu aba so. Na me sɔfo yi ka mankwasi a wetie ma me nkyia no. Na mama me kɔ m'anim prɛko pa. Yɛbɛsrɛ yɛ maame no. Nyame anim nokorɛ ni, yɛ maame no ne kasa wɔ soro papapapapapa. Sɛ ɔbɛma deɛ wo ne no rekasa na sɛ ɔka sɛ wonnim nyansa sɛ a, ɛka nsɛm bebree o, ɛka nsɛm bebree so ɔho. Bɔne bɛ nko ara na nti wo kunu de ayɛ wo a wo ne no rekasa a bɛtumi aka sɛ wonnim nyansa sɛ ɔho. Ɛha adwene. Fidi kɛseɛ sei paa so wobue ano ka saa asɛm wei a na ɛyɛ adeɛ ɛha adwene paa. Wohu sɛ dodoɔ no ara yɛ a na aka bi ma mmaa no. By kasa bi wɔ nom a ɛfiri w'anomu ba a mama yɛ defend wo ɛnyɛ yie. Saa kasa no deɛ yɛbɛsrɛ maame no sɛ before sɛ ɔbɛfiri hɔ no wɔntwe nsae na ɔnhunu sɛ barima biara yɛ barima ɛsiane sɛ saa kasa no ɔkaeɛ no sɛdeɛ barima bi yɛ ɔbaa bi bɔne a yɛka bi ma no ɛsiane sɛ barima nyinaa na na ayɛ atia saa ɔbaa no kasa no ɔkaeɛ no atia mmarima nyinaa yɛbɛsrɛ sɛ wɔntwe nsae. Meda ase. Yɛbɛhwɛ na bɛrima no so ka baako o wabɔ dam nti weitwe sɛ na wei nso atwe asan na ayɛ fɛ. Um, hello, good afternoon. Hello, hello good afternoon. Ɛgya John Boy. Fana president baako pɛ. Yii ɛdi o. Ɛyɛ mi lɔ afɔ yie paa. Ti awalefoɔ no mo dɔ mo ho. Na afei deɛ hwɛ, nsɛnsɛm bebree, kasatwitwi bebree. Mama meka biribi sɛ me eh, me papa no infact wankasa yie. Ɔbaa deɛ woto ne ho a, ɛ, maame kura wayɛ adeɛ, obi anka ɔde agye wo. Ɔba bie ne wanka wobɛkɔ ne ho kɔsi sɛ wobe wobɛwuo. Ɔde akyɛ wo. Wankasa yie koraa. Ɛwɔ sɛ ɔwea fam na wofa ne kyɛw. Deɛ ɛtɔ so bio, me me maame no mɛsrɛ no, n'ano ɔden. Mama, sɛ mma ɔbaa ne ne kunu sɔre anapa na wɔahu sɛ baako bu afu a, na baako de baako yɛ dɛn? Ɛbɔ atirimuɔden wɔ dan mu. Nti wɔn de apue abɔnten. Ɛda no, wo tiri anyɛ kura akɔnhoma koraa wommɔ obi. Wonnim na wokɔtia no nanso dwuma a ɔbɛdi woɔ no, mpa so nkɔmmɔ no, mode bɔ atirimuɔden saa deɛ a, na wei wakɔ aba 5 minutes pɛ, ɔbɛwie ama woatumi akɔyɛ wo mma no ho adwuma. A mma no bebree aware wɔn mma kyɛn wɔn wɔn kunu mma a wɔyɛ dɛn? Wɔware wɔn. Enti mo mma saa adeɛ no nyɛ dɛn? Ɛmma mu. John, eh, Mate John, eh, DJ Black kora na akyɛ me sɛ madu aka ho nti mesrɛ wo ba tɛwtɛwtɛw na ɔfoforɔ atumi aba. Auntie Cecilia wɔ Canada na ɔse yɛba Canada Toronto a yɛ maame Faustina Nkrumah sweet Faustina Nkrumah wɔn mu hwɛ dwumadie yɛda mo ase. Hello, good afternoon. Hello. Hello. Good afternoon, Pacho Din. Tell, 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 tell. Good afternoon, Auntie Naya. Good afternoon, sir. Ne deɛ ma yɛ nhyira. Oh, sir, odam, odam, odam. Odam na tum koraa. Nyame ɔnhyira mo bebree. Baa adeɛ baako a mpɛ sɛ meka kyerɛ maame ne sɛ ɔnyɛ ntoboaseɛ because biribi saa no ɛfiri sɛ ɛnam sɛm a wɔde yɛ dɛn wɔde atirimuɔden adi bɔɔ papa no ɛna de saa ntawatawa no nyinaa yɛ dɛn ɛbaeɛ o. Sɛ nka saa amba anka wei nyinaa yɛ dɛn ɛnsi. Deɛ meka kyerɛ mmaa sɛ yɛn a wɔnyɛ ntoboaseɛ ma mmarima no wɔ asɔre mu kakra. Okay, me me da se um, me da se pa, me da se pa. Hello, good afternoon. Hello. Hey, Najee. Missing in action. Nka mpapo megya nea papa sɔ papa maame adwoa ɛne gɛs ɛto ne ma se bam. Yesom se bam. Oseti seti wadi baabi a ɔnyina akwadaa wɔ kurom ha. Yɛnkɔ yi. Ne gya adwuma wura ne mu mu ase ne ma na happy mother's day. Bɛsrɛ nso nto akete mate na Mr. Adolf bi kansa de boro aduru alaba. Ɛno yɛ n'awoda soronko koraa. Nti deɛ ɛdi hɔ mpaboa no wobɛtumi ahyɛ bi afa kɔ India Dɔkta Mensah nso. Maame, ɛɛ me werɛ ho. Baa hwɛ deɛ nti a mama ba fam kakra sɛ deɛ nya ado nti obi ka kyerɛ ɛfa so gya no. Ei na omi mmarima no bi. Wɔ saa deɛ maame na afei ade wanyɛ adeɛ deɛ ba ɔmaame na yɛn ha deɛ baako bi wɔ ha. So far saa yɛ bɛrima. Waware ɔba mfeɛ pii, wo ne no atra ne wɔ mma. Na abɛto ɔbaa ho sɛ deɛ nya ado sɛ deɛ korɔntɔ na ase mmɔmɔ ne hwam ayɛ sɛ Rashida deɛ no bi. Oh, ɛnwansa bɔ so a, ɛyɛ sɛ adwene. Paa me na wohu deɛ mereka yi. Oh, ɔba no, ɔdɔ sɛ sɛɛ koraa ɔdɔ no bɛte akɔ, sɛdeɛ ne papa sɔfo si dii kyerɛ no. Nti mɛsrɛ, afa baabi mahu sɛ papa sogya no, waba fam kakra. Nti sɛ maame na mobɛ mu bi a, me maame no ɔbɛnya dɔ, nkwadaa no nti maame, yɛ biribi a menka na mo nso kɔ so antena, wate? Meda ase. Me medase ɛbrɛ no aso eh mentumi nfa obiara yɛn. Adɔfo yɛahwɛ video no o. Wei deɛ mesrɛ mo meka o, mmarima binom nna a mo ne mo yerenom te a na motwetwetwe sekan wɔ wɔn so no monyɛ ahwɛyie because yɛse ɛsiane wɔ hɔ yi ɛho yɛ toro paa. Da koro pɛ wonya twe a tee na wode atwa no na ɛno nso wode wotwa no wie a na wo sɛ woku no wie a womfa wo ho ndi o. Woaku nipa no awie nso wo nso womfa wo ho ndi saa. Wo nso wobɛkɔ akɔdam for life. Nti yɛ mmarima no a motwetwetwe sekan wɔ mo yere so no, mesrɛ mo ara, monhwɛ yie paa. Na ɛsiane wɔ hɔ yi, ɛho yɛ toro. Na sɛ ɔbaa no mpo afom wo a, Mma no mma w'ani so da sɛ wobɛku no, anaa ɛntrɛtee no sɛ wo, mɛku wo, woyɛ a mɛku wo, woyɛ a mɛyɛ wo sei, woyɛ a mɛdi wo dɛm, mɛdi wo dɛm ama wonhu deɛ wo, wobɛyɛ. Daabi, me nuanom mmarima, mom yɛmfa wei ntu yɛn ho fo. Mma wo akasakasa bi mma wo ne wo yere ntam mma wontwe sekan Mfa nsi ne so, anaasɛ wontrɛte wontrɛte ne sɛ wobɛyɛ dɛ wobɛku no because wonya yɛ no biribi bɔne sesie yi a abusuafoɔ no nso nso wɔn mfa wo ho nyɛ dɛ ɛnkyɛ wo nti mom yɛmfa wei nto yɛn ho fo na mongyae kakra bi a mɛku kakra bi a mɛsɛe wo life kakra bi a mɛku kakra bi a mɛsɛe wo life no wosɛe ne life wie a wo nso bɛfa wo ho adi anaa mebisa sɛ wosɛe ɔbaa no life a anaa woku no a wo nso bɛfa wo ho adi Sɛ wo nso wobɛbrɛ bi o, wo nso wobɛbrɛ bi. Nti me mesrɛ mo ada, monyɛ ahwɛyie. Monyɛ ahwɛyie ne mmaa no nso asɛ ne yɛ kununom nya asɛm kakra bi a, na moahyɛ jeans pampee no. Ɛno nso monsesa mfiri ho. Sɛ asɛm na aba, mmom ɛduru mpa so a wo deɛ ɛnhyɛ jeans, ɛnhyɛ tra, ɛnhyɛ hwee na wo deɛ da. Sɛ woanhyɛ jeans koraa no a, ɛtumi ma asiesie yɛ dɛn ɛba wo ne bɛrima no ntam. Na sɛ wohyɛ jeans na bɛrima yi pɛ sɛ ɔmmra hɔ a, ɔbɛyɛ dɛn na waba? Sɛ still no abufuo bɛkɔ so wɔ hɔ o. Nti momma yɛnsesa yɛn adwene. Momma yɛnsesa. Ae, sɛ wopɛ w'awareɛ sɛ ɛgyina deɛ a, adɔfoɔ yɛ sɛnea meka yi, na w'awareɛ no nso ɛbɛyɛ dɛ, ɛbɛgyina. Mesrɛ wo sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa share. Me din ara ne Ama Sandra. Aha na mede wo bɛsi. Na sɛ wo subscribe wie a, na wode wo comment no ayɛ dɛn? Aba. Makra. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.